But Ghana Water ne ECG deɛ wo wo dundum saa nnoɔma no a na wo ha yɛ o. Yɛnim fine yɛnim sɛ wo fight for adeɛ no but yɛn nso na ɛho kyere yɛ. Enti sɛ nipa no amfii wo a na yɛn nso no yɛn ɛno ɔhu sɛ wɔn ayɛ ama anibere obi ka sɛ ɛndeɛ ɔno ya ya yɛanhwɛ yie na wɔn nso rebɛgye water bill a ɛbɛyɛ blow ɛne deɛ ɛsrɛ ma saa adeɛ no nkɔ so but wɔn nso yɛmpɛ way a yɛbɛtumi a resolve adeɛ no na yɛn nso temamufoɔ no because 4 days nipa nni nsuo sɛ ɛnyɛ sɛ wo area no yɛ lucky na bule mu nsuo bi wɔ around a wobɛnya bi a na kyerɛ sɛ ayi bebree nso nnim deɛ nti a yɛtum menya kɔ saa wɔn sɛ ah mese but out buy from Ghana water id deɛ wonim nti a ɛnra mehyɛɛ yɛn flyers a yɛ state reason why a nsuo ɛma ɛma no no. I had as many as 20 calls na wei afrɛ ah Sir John adeɛ a meka wɔ flyer yi so yi ɔmo se sɛn? Sir John adeɛ wei, Sir John wei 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 mese calls a menya no nnra, in fact some of the calls no koraa no na ebi yɛ yɛn ankasa yɛn nuanom nsɛntwerɛfoɔ a wɔn nyɛ aware of the So development. ɔmo de ɔmo nim sɛ yɛato yɛato nsuom but na nipa me nso obi frɛ me a me se oh ɛɛ sei ne sei nti ɔte aseɛ ma ɔmo koraa na wasan adwa sɛ ei na ɛn deɛ still they should find a way a ɔmo Na me bɛtumi deɛ me se area hɔ no aresolve asɛm. Mpanimfoɔ a mo mo susu sɛ ɔmo mmra mu no, mami mo disconnect ɔmo deɛ no, mo mmra hɔ mo bisa. Exactly, ɛnna It's me mehwɛ simple. no, mo yɛn disconnect Ah. mpanimfoɔ deɛ no sɛ ɔmo fi sɛ ɛyi maybe regional minister mo na ɛyɛ involved ne Lands Commission ne Ɛɛ, mo hwɛ ɔmo residents ɔmo nim ɔmo residents na kurom a yɛtumi Ah. enya yɛ deɛ yɛtumi wɔn nso na mo ntumi nkɔ hɔ a ɛyɛ so na mo bɛ hwɛ egu na kyerɛ sɛ sɛ bi a hɔ pressure security nti ɔmo ntumi nkɔ hɔ. Ɛyi, yɛsrɛ ɔmo, yɛsrɛ ɔmo, ɔmo de ɔmo nhwɛ na ɔmo resolve in as much as yɛn nyinaa no deɛ esi no yɛbubu dan no ne eyi no yɛnfoa so, but yɛmpɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a resolve saa deɛ wei na ɛnyɛ sɛ afei deɛ wowɔ genuine concern afei na ɛtɛni because mmamufoɔ no bu fu a ɔmo ti reason na ɔmo bu fu mu na afei deɛ ɛ ɛ ɛtɛni. Nti yɛsrɛ yɛ yɛ Alright, expect positive ɛyi bi ano pɛ. So this is a press ɛyi a wɔka ho asɛm yi, ɔmo sɛ ɔmo invite media no for is it Ghana Water Limited? Ah, esi ayɛ Ghana Water Nti sɛ no GWS. Yes, Ghana Water Limited, ɔmo sɛ na ɔmo ba abɛhwɛ to address Ghanafoɔ on the recent unauthorized demolition of company state-owned properties, shutdown and other matters. That just say what it means is that yɛbɛtumi aka asi so dua sɛdeɛ ɛka no nɔpɛ ne sɛ nsuo a ɛmma ne nyinaa no ɛyɛ as a result of demolition no nso asɛm. Ɔmo sɛ ɔmo This is a deliberate shut down. Wɛ ɛnyɛ my fault na Ɛnyɛ fault. machine bi awo. Na nti anɔpa yɛ kenya na wofi sɛ No, like I want mepɛ sɛ mesan si so bio. Nipa yi mu aka kyerɛ sɛ ɔbɛtum. Baabi wɔ sɛ paa deɛ wɔ sɛ ba ɛwɔ sɛ ba na nka statement esu. Ɔmo anya adeɛ sɛ sɛ ɔmo operate under a ministry and ɔmo operate under an agency. Sɛ Ah. ɔta yɛ ɔmo bɛ. Yɛ asɛm bɛɛ yɛ nyinaa yɛahyɛ ase a yɛka bi mam na de wi a ɔmo de yɛ akɔ no deɛ ɛba saa ɛyɛ na too much. Yɛn ho kyerɛ yɛn mo. Ɛyɛ too much. We are going to- Ayɛ sɛ wotɔ wokɔpɛ light de akɔgu wɔayi so meter no yɛmfa nkyɛ o credit no nso koraa akɔtɔ a yɛmfa nkyɛ o nso wokɔduru office a de wi a ebi mbɛsi ayɛ ɔmo ho akyerɛ wo no asɛ Na na ɛyi, ɛ yɛde medeɛ kyɛw. ho ib sɛ Nsuo no nso yɛtua. Ewie ewie ne nyinaa ho mesi telcos. Ɔn sɛ Yɛbɛsi ɔmo pa so. didi wei ne baeɛ no ɔde saa taatoɔ sɛ ɛna yɛba na mo de kaa Ah, ɔsɛ ɔmo de ba. Ɛne wohu sɛ yɛde task force nsuo bɛyɛ no yi. de honestly mo mmie na Eh? mo bɛ yɛ task force, task force. Ayɛ ɔmo de ɔmo sa. Ɔmo nyɛ saa, ɔmo nyɛ nsuo no. Ɛnna mi endorse na Ɔmo nyɛ nsuo no. I cannot stop obiara from Yɛntumi yɛn ntena ha endorse. Mi endorse sɛ obi de ne nsa bɛkeka ɛnna mi endorse o Nipa- na mmom deɛ woyɛ ne deɛ ah yo, no, me endorse o, I endorse it, but wokɔ ne sɛ nipa sɛ wo ama no ada yi mu na ɛnneɛ wɔn ɔne wasɛm ɛno sɛ wode baa me menka me mehu saa video no koraa sɛ yɛ me menka ho asɛm because anɔpɛ ɛha yi adwen. Weekend yɛ sɛ mama sukuufoɔ yi bi bra na ɔmo bɛ ɔmo nam ɛno anadwo koraa na kɔ ɛyɛ a ɛha adwene, especially sukuufoɔ no. Sika nipa no na ɔnam hwɛ the last time koraa mass Ɛɛ. yɛ tu mu. Ayi. Na ɛwɔ Nkura sɛ brɛ ɔmo yɛ brɛ. emergency call bi ma yɛ tu area bi mu na yɛ because ɔmo wɔ school na ɔmo nyinaa epia ahomakye na ɔmo nam kwan ho ɛyɛ ɛyɛ risk koraa. Ghana. Yɛbɛ srɛ ɛɛ mo wɔ genuine concerns a ɛwɔ sɛ yɛ hwɛ na yɛ address but nsuo no deɛ wei yɛ se no bring back our water. Eh, eh, bɛ, bɛ, Bellucci. Watɔ sachet water fo. Eh, sɛ Bellucci yɛ fo, social fo, media fo, manager pack, wɔ dwa saa fo, fo. ɔsi since Friday Tie, wɔde sachet water tie, dware tie, dware dware. tie. Wo deɛ fa padi adeɛ na ɔsɛ ne maame no to so. Ɔsɛ remember to save to store. Ɔsɛ deɛ remember to maame. Wɔka sɛ yɛ yɛ store bi o. Ɔsɛ mo store bi Sɛ for yɛnya for some of these things. yɛnya intel ne yɛ store yɛn nso asɛm. Wɔse always make it a point to store and use water judiciously at all times to avert dire impact amid any uh, emergencies. Nti emergency ni bi si a, yɛba ɛyi wo ne wo nkwa nyɛ wo nkwa na ateɛ. Wo wo store nsuo anka saa bɛ asa anaa wo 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 yɛ hɔ nyɛ adware nkorɔfoɔ. Sɛ John, ade a waterfo no ayɛ no wɔ Kumasi ha no, ɔmo bɛpata yɛ. Ɔmo mpata yɛ. Na obi nfa. Ɔmo deɛ yɛ ka Kumasi deɛ ɔmo ka ne sɛ ɔmo se. Ashanti. Sɛ yɛn resolve asɛm yi a ɛbɛyɛ nation wide even though Kumasi ana asɛm but ɔmo se solidarity nti others no nso other regions. Ɔmo nie o mo hwɛ. Ɔmo bɛ pata because oh deɛ deɛ ɔmo esi ayɛ yɛ no. ne deɛ honestly na ɛnyɛ ɛdan a yɛbubu no ne ɛyi no but me saa You shouldn't asɛm suffer from day you one shouldn't deɛ suffer as a meka ne result of sɛ saa adeɛ wei. ɛyɛ communication gap ɛna ɛwɔ hɔ because sɛ yɛwie baabi a ɛwɔ sɛ yɛ relocate wɔn no kɔ na yɛse safoɔ nie Ɔmo nso no deɛ ɔmo ka no ɛfa bi so no ɔmo yɛ because ɔmo nso retwɛn official Ɔmo se yeah there communication should from be Accra yeah because sɛ they don't move. own ɔhɔ no yɛde ma ɔmo from Nkran nti ɔsɛ Accra foɔ no nso what is preventing headquarters from calling them to tell them so. Yɛsi dan ayɛ ready wokɔ ɛyi electoral commission Ɛɛ oh area hɔ ɔmo ayɛ nice ɛdan apartment no nice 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 apartment oh me ma maame ho maame ma me ho. me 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 nsɛnde ma Bellucci koraa oh ɛyɛ nice apartment the last time koraa deɛ ɛɛ yɛne minister mo. Ɛkɔ hɔ but wohu sɛ ɔmo nso Monkɔ ɔmo no office hɔ nkɔdware. ɔmo twɛn ɛnsɛsi adeɛ deɛ ayɛ ne deɛ agye yɛbɔ ɔmo office bɛdware o yɛ a yɛsi adeɛ Baluchi di asɛm. Baluchi the way a Baluchi bu afu no ɛne sɛ anɔpa biara ɔde ne bucket bɛba hɔ na wabɛsɛ nsuo adware wɔ hɔ Baluchi hwɛ Abusuafo mfa nkyɛn mu a ɛnyɛ ɛnyɛ mo na me apartment no ɛnyɛ mo na baabi a meka kyerɛ mo ɛsɛ sɛ mo nkonko ɛyɛ Baluchi a meka kyerɛ so nkonko ɛyɛ dware. Baluchi Deɛ nko Baluchi yɛnka sɛ dabi obiara mfa ne mpamokyɛw bucket mesrɛ mo a nkɔ ɔre a mo ne ma Baluchi deɛ de wa o nti wɔn nyinaa yɛ workers ɔ wɔn Ɛ wɔn workers mu nyinaa yɛ workers wohu sɛ ɛni ah abere wɔn mu nyinaa wɔn yɛ paa mmayɛ saa workers how could you solidarity. how could you. The way a yɛbubu dan no nso no na ɛnyɛ sɛ obi te na Anyway, na ɔfa anadwo na ɔfa PV wɔ ha. wɔtumi akɔ wɔ ni apartment no bi ni. Ee ahwɛ bu hwɛ wei na hwɛ mo deɛ no hey in fact. Ba wohu sɛ Bɛɛbɛ mu wɔn paa bi sɛ. paa no wohu sɛ ɔno no nipa baako ɔwɔ 1 acre so nti ɔwɔ ne dan san wɔ boys quarters. Ɛbɔ sɛ sɛ ne yere ne ne mma gum anaa ne mma ne ne nuanom. Ebi mu baa ne deɛ ɛbɛ wɔ no nkɔ ɛna ontumi nya space nso nnuadua bɔdeɛ ne bankye no. Bɔdeɛ dabi sɛ wo deɛ yɛ nyɛ fuo. Abusuafo o deɛ mo mɛ Facebook page ne so mɛhwɛ. Ɛda wei nyɛ fuo. Very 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 nice apartment. A ya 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 ne kama de ama wɔn a ɛha na yɛ sɛ wɔn nkɔ no but wɔn sɛ wɔn twɛn. Directive from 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 headquarters ansa na ɔmo move yɛ sɛ ɔmo move na ɔmo de ma na head headquarters say wɔn na ka sɛ mo move a ba ɛno no nyinaa no ɛno no nyinaa nsunsuansoɔ deɛ ɛkɔ mu no the under no circumstance ɛna wɔ sɛ yɛ suffer as a result of saa deɛ wei dabi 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 dabi. Me deɛ fortunate me baabi a me te no. Ɛɛ borehole atwa yɛn ho ahyia nti nsuo wɔ but wohu sɛ comfort no sɛ waa wowɔ wo dɛm na Hey, wobie pipe ne ɛyi Bellucci. no wonnya saa comfort no biom but Bellucci deɛ ɔse Na Belumi a ne me obi a ko yi paa ne sɛn? Me, wo ne me ko a, ɔsi a deɛ yɛka yi ara na yɛka press yi. conference no mekɔ a mede no bɛkɔ Fa no kɔ. nti mɛkyerɛ no ɔmo office wɔ sɛ ne bɛyɛ anɔpa no kɔpem sɛ ɛbɛbie no anɔpa Okay, no right. sɛ ɛne yɛ office ɛmu Aye, nti na aye, aye. wakɔdware wɔ hɔ. Alright, ayɛ bi meda ase nti apartment no na ɛda so no na wei deɛ eh, nka ne wei mo tare kɔ ha hwɛ kama ɔho yɛ ne kama kama ama mo yi yɛsɛ mo nkonko ayi ayi ɛntwi mi ba wa mi ba mi ba mɛ mpakyɛ ɔbɔ *439# na de sika no pɛ mi ba mi wɔfa pv gyanto ayɛ ready na afei ayɛ cash out draw no nso so na woso afili bi. Don't forget sɛ wobɛ dial *946.